Piao. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinu be from ho se me o ma asofo nso no manya ma asorema akom obi o wa me ne wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma me ne da Okay. kwesi da edwo da ebana da okuo da yawa da efie da ana menya adwuma na efie da wo beto me yawa so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda. Okay. Akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on 90 da wada fom obi so ho wa akwala na no iso nsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne timi enwo ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do we jot sabe ko ke baby ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na wono ne kodaaye afa de ye ube ma no kwati na twamura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wodi abra oba bi o ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ kwan no wo be kono say abɛyɛ mmeremmeremre. Okay. A wo banyim easily Piao. So ho adwuru ene danta de bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumawood TV na yenya mmerɛ enwura sunsumu eno suko na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri ho emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri nsem utu gold ena opese onya emwa anase ebi akontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana obefre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piao yeba ebusiafo ajo na emoma kwaba emfamra ewiase ene Sunsum Nsem dwumadie onim se ebana da bia anwumre na nson otese yebo de wonne ne kro wonne ne ba no a ewiase nipa yo ndo so sadidie no no a ena onyanwo a obeye wo enti ewotwe kronkron no mu se ufie fo ebe wada atamfo elonti yetra se ya ni ewura sunsumu ni de sunsumu nkomo na yare ahodo a adako nipa so enam nipa bi so ena abo nso enam nipa no ankasa tibia bi nisuba bi ena aba ne so ana se enam kwanfo bi na aba ne so no yetumi ene wadi ho nkomo na yamwo hunu kwampa obetumi anamoto betumi atu a ebetumi aboa ama ohaw ama ne oyare no etumi afri oso sanso ena ewiasa asetan de da bia meka nse uba wiasa wonya hwe kura no nka one man one car one man one house enti nka na be free wiasa ne de na nka wo dan baako car baako na wo de agya nkyinimba abrabo no atwitwa ama nei uhunu ho anu a mekanfo Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ede ama okwa atibie eskafo amantem Eastern Region ena Malam ebutuo CEO ede ema Unity 87.7 FM okwa atibie ono ena wabie Herbal Center kese na osan eye niam ahodo ede boa atiasefo awiye bremiden ede na adomako na yatranse benyamre na yerua hunhumu atumi adi enkomo papa atranse mana kwaba na afei onfa yengura mpaibomu na iwia enwafi ni free ha enei obete nsɛm a emu oduru nsɛm esefata wo yare ya no nso no obehu na ma wo so tufa ho na etumi aboa hyene nso say we are live ewo
Unity 87.7 FM and also ewo kwawu atibie papa akwaba ya nuya dibia bako de boko payram pay bomuna e hom pay bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amen was libya ni hawo bayo to fanya ko pon san yete inti aha aya menso media bay ayo to fanya ko pon eti aba na ho ye fe wa fade na fe pa me material no a na me design na egumu a me ho ya fede na me ho ya ta afina afade no aye fabroso fe pa se ifie boko pa aso yenso boko fade ya boko good ho ya fede na ebusa wo ya malam nti e from malam Muhammad malam woni hwan na malam djuma die pa ne se da na me busu obi wo se wo evangelist wono no wo kan nsem na nsem no a teacher for reverend prophet intimi nkano bone o mutumi supi no I don't know evangelist no wo ye won so ye malam du ye dan so mitia Kumawood TV fo nyina oma Kumawood TV afefo nyina mitia opipia enumre ana Unity FM etia fo nyina so mitia omo nyina so enumre na ayeme say ena na wu bisa say malam no me ya mwan ya kasa malam ya te ya kasa malam estani ko Kristo as evangelist malam o ye sampakani malam o ye teacher ni sheik ayo bia tiso keni bia odimu ana oya kronkron na tifo na oya kronkron a sese wonya bone se na me kira wo no aha aya oya kronkron ko se ya ka se ai ya ka ne se malam aye teacher ni ana sheik ayo bia tiso keni bia odimu oya kronkron ana bia tifo ana na yine so estani ko Kristo bi se elder okay ana imam aye sofu imam ne ya sofu aha imam ana jina ho mate se osofu ana na yime so ejina ho mate se elder okay aha asa na yime ni di so akora o ono no post no ofom na se o sofu mo ko asore amuni elder ho aha ba da Jesus sofu ni na da post about ai sa so na tie enti na yime no so ejina ho mate bi ya elder se imam ni ho a ona waso no so bi anyimo ye do be okay dem ka wati ase no post no sana ono so post ye den eti na malam na ya na ye ka no hu se menia malam no ye wo mu different ye wo bi wo ho ya malam na malam na o ye no ono de na ko ye se sabio obi afiri ha kodru Libya no ye Kristo ni no ho sa na hono bra bonati a chinchina jo ye no ho so ye kramoni dem ka wadi azie obedu Ghana so ano okwana so because hona bra bona wa ko wura mo ninti ye wa malam fo ni bi wo ho a aya force ano de ye malam adwuma because the force and na san okodo ye sa afi no e bi afro mu no okodo ye nso tontam ana nso be yire fa aduane na so enti nso ni yire fa aduane na so no ohwe din wa boka ani ohwe din a dabi ma memfa me ho nso wura mu nkasa me ya malam okay because obi oye kuya ni de obi kan oni munua ana bi asabi ai second itwana oni mi so oti achampon wura no ya ebefa yes nti ono kase e bi ase nto ni mi se wo ba no ka che o se kuro yare ani o ba ono achampon no kura no posa di mia na gaze o mo kuro no be de ebewu ana e wo malam no so bi wo ho a ono oya malam ono ko kire nkwala man adia e bi at Islamic school okay ya wasa malam na so ho ana e wo bi so ho oya malam o kire nkwala so mankranta ya kana sen Quran ankasa o se Islamic school no enya Quran no okay Islamic school no ejina o mate say translation translation no ene say et say e bia o ayima ba kan mamu na me katwi so wo di twi ma me se menkan ya mente menkan ente translation no o ma kire no wa hunu so wo di ade na ankasa ma na say ontworo ontumi ntworo bedin ente Islamic school so nyina na say Islam me papa no kramofo nyina etiemi
fana se mbayiwa na mo kyerɛ omo e won Islamic school no fana se ebia se ye corona nkasa se ko ba no ogu ne nsa ontime ma emba school dem ayako because oba bu ne nsa sabi ompene enso corona yes oba ogu ne nsa ompene fana nsa ye de enso corona nkasa mu eno no adentia se ne de oba na bu ne nsa na ye fi ane e ba besen ti fi no ensin wi ya ho na ye kronkron edi kwa so de fi kan yes nti oba no ebika ye boso me beduro no oba boni a wa ye no edoso na nyame ma moja na atu ne kakra ada so ho na se etwam se sen mo da so yes adam ekusu ho anyes na se kramoni obu ne sa oba ye da koya so matimi nya sala mane ye oh okay babu nsa no untimi ye sala e mane ye na ubunsa untimi ko nyame anim anana dia sada bonsan be wi o sa time no bonsan so untimi wi o that time no so na wo ye holy ankasa because that time no ana wo koro ho ana borosam mo de be ye de ebe haw na se sebe se mike wo si wo fa na se me ya mala mana me ye difo na konfo na wo si wo wa ba me ho oba na se bia moje tu no no de na nsa atu apapam e bo mpa ya ma wa de na beto ana wanka sanso wani tuya se babul mo kura no ayi me kaya me kira wo ho o se obema biara oni mo oba te na sabatu na pampama bo mpa ya ma no me enka no enya mo babul mo ne wo o se bema biara oni mo oba de na sabatu na pampam abo mpa ya ma no me enka no sabe makro me je dem quotation no okay o dia me wo America say nyina ma me dwene kopa menya ade abra obi nso ti owo fie nso o fantastic lies na o de bachelor enti nana akoya ye ho te say sabe gafra no kware no enni ho aka sabe yakasa malam pa ebetina dwom ana obehu malam enkawa bansara ene ama eno ne proper malam no eno no enya malam dabi na malam sabi kawana ebo ho ba no sabi o dwen o da no sabi wa bi na sen sabi bra wo ma me yam kra nya me nyankopon nya wo ho adaje ye wo wie no sabi gafra wotimi fa akokogya na ana wo mpabu achi na watafre hwenya o enne wo se ne wo som nya me no tontom keka aka wo sana to obi ana so wo ya de ya wo bone a wo dintia ente sa wo ya malam ana me no kase wo ye difo na wo be hu difo o de no akogya ne ekot no osori ankawa aba anka sabe no kwarne ne yankantia ende malam fo kraja ankawa afi na difo so ekokawam because o de no akogya ne dwane ekot ai na sa wo ye malam so de o so nya tumi no tumi ben yesu ba ya no me bisa kawa do say ana mpacha mo betima kira me ba bia yesu enya ankawa na podua bi wanya sade no ana enti nipa na okachira osiji yesu di na bra no ho no no ode no akogya ne ekot no eye yesu a wo a wisi hoyi a asore ya woko assemblies of god wa na wo kana say asore ya woko a wo hwa sofo ye kronkron sofo no obepena akọche sankawa ento ba ye da ntenache se sofo no wasebsebe gafra tie fo mo fanjame sofo no ni mo nyansa woni anim de a kwan obefa so anya tumi no ajaje nkro asore manana go so na efe ring no e so ma ya na efe papa da bia wedding ring kra she bi no mo so saka wa na hya no enso anka ya se bo sha wedding ring na saka wa na de wa hina ya boche a wa se o she enti o de no ujina sector bay area be na Malam Muhammad ejina Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center Jumadia meji edi na say Quran na masua okay ana nyame ade achade na achame ko e manfo manfo busa me say obo nkuta buku bia o kan na yi musa yes wo sua gutrim egumetrim na nyame adoma chede na kan ho nti dabe o de bia he na ye adwuma no o say de na de adwuma no nyame a se nyame na de achade na achame sana miti ho ya na so inshallah on fa spray bia nwu bi so on fa bia spray no sabe spray na nyani pa na ye papa je ana me ka kira wo say amempase me ko de bebre wo ho
ya na yankwa yale no so wa me de bekoso because da bia me ka say Hosea 4:6 o say nim dia me manfo ni bentiamo ne yira ana ndan so bronsama wie ya to the sun say ye hwe nipa na mfa de ye hwe nipa na ne ye ana me hu na sanka ba ina chane sho nanka ngu so na de no eno na bia be kasa ya so tutumi wom eno be kasa kwa na wa ben da bia me kasa hoy na nim ngoma awo na mkrumo osubu professor biani ho ente se obi oni ngoma no na mkrumo subu kwa ya kasa wa gbada wanya papa enti woni ngoma echewtirim okay ana sebe adwuma na ya no so adwuma no age bia nyame dia cha obi ano nyame na dia cha wanya homa so nyame na dia cha wo enya homa so okay bergusu abre ho ase o se de bia me kasa esite computer na wa koto se papa ha de sene dem no pese onya kase ya onyenye no entemu na nyame de ketewa na ma wo no se wo gusu bra wo ho ase ya no yes no ijem we ma wo na so ndene ye meni wo mi no entwe de nyame de ama yen obi o hokra na sebi oye difo pa e wa sori a wo ko difo o ye asori a wo ko no nkrofo bi wa sori ho ana problem say how mo ana nyakopo akase de abi o heye no wo se mic no paso de chade ne chew na wo de bua sa asafon atwi no asafo asori na wo wo mu no enso nyame de chade ne chew no wo kwa kwate wa asori asa kire asori mane say amomra na sofo ne nya papa asori bi da wo start ya wo baby no into wo ba asori ho na wo asori na wo ko na nyame de chade na chew no ana wo start de wo card e mama asori fo no because of manja no momra ho betime ho enti abasa na sa ni pa nyankopon bre sa ni pa na sentem enti nyame bre na sepa o hedi anye ye pa jo dwane anka sabi wo yo kristoni wo wura so de mo a mene wo kase wo ko wura so ya ko se de do wo shampa kwa enso mene wo kase difo o se yenji nyame di yamra na o de nyame ye adwuma no wo be kwa akora na wa wura no mpa bo e kotoposo ane etade tenzo nyano ebi muso nyano kure papa ana me ka kira wo se twene se de ani ehunu na asoate ene edi hu adanse ana me so ma ka kira wo se na sebe gafra se wan kasa ase woti hoyi ente se wotena se na wo hwe asori awoko ene odifo bi a wafiri asori no se ndo ye difo no ente sara mo asori no etia na wo de asam na me bisa honhom ne de nkan macha de osan kan ina transafo no yes djuma bo asafo yes na nso bi ho na ya apere o asam no because and let me see we saban ne imam e we ne na yimi as elder na nyame ya dom na ina yimi na nya achade sa yare e buo nipa o ntimi nkan se eno ntino o te na ho akokoye imam never ana twino de meka o de meka na muda ho so ndano ye hono na se eno na sika wom anka sabe obi anyame de achade ama no no asa be nante kase ni fiefo asai ne honhom ne nyina obi anyame ankasa de achade ama no a kristo mu islam mu ye nim se baye wiase honhom nyina wo wiase nyina baye na ye honhom kitete na sa ni pa na nyankopon akasa onge ni pa mfiri akra mu no wo ko ya no asa ka kira wo sa de no ye ma wo no fia baye fo akwasae no na chaso wo honhom na eswa wontime mbo obi ya enti awase wo sa tena safo no mu na nyankopon hira wo na wo ye den a ana wo betimi afesi malam o tete hahama na ande bebre so ye heba doctor papa se adwuma na ye no obi wo ho a ebia obeba no ebia kuro wani pananan da bia na meka se wo kuro da wona isisi ya malam betima bompa ya kokuro no so difo be bompa ya kokuro no so konfo be bompa ya kokuro no so san krofo ni nyina bompa ya kokuro no so no ma wa hohoro amfa dura ngoma kuro no be wu ana abeden asore be na asore akọ obi ho se ye kwasela na hospital na ya koduru no ye so oxygen sisi ne so na ye yin firi ne so na ye bompa ya ma no ya bompa ya na ma no bra oxygen no e wona so na aboa no enti na eduru ba bia me ka asam na obi asisi because sabi etwere yare na ewo wo ba na so no na wo sore se me de kwa twea mountains no me ko bompa ye no wo yo kristo ne wo bompa ye yare na wo ho ye pa yare na kade na de aka no that moment no enye se wo be ka kire me say me ko twea mountains
so okoso agu nyame so nyame na pepo no so no ote yesu ba ya no yesu a wugini di ebia wugidi e kire wo say meme islam se mekọ heaven di agye me de mahoma yesu no yesu na wugini di no bisa wo ya say yesu ba no ni nipa na etifia na yesu ote pepo so oni nipa badura bi ho anu atwene ho na ono kwa wo a wo kọ mountain wo nkwa na wo kọ tena ho bi ho dada bi ho crowd ho na yi ne center enti no say ye ka no kware ye yan ka no kware nkyere ye ho enti debia me kasa mpa body a wo ho enti debia me no kasa obi akọ mountain sa akọ bompa ye pa nso obeba fie motia na ode beba ane wase won se wo bompa ye nso a wase wo bompa ye brampa ebo no won nyina so se won pa ye won nyina so a ba bia wo bia no utimi bompa ye mane yi ana na se ne sai enyina so ni nie a wase obisa won hwe se enyina so no ebia onipa no wo osa yare no de wan di be na wase wusu ade frɛ no na adura wo ya no ebekɔ aya na be yisa yesu de osa no obi o twa kwata aya wan din aya yesu kwata obi a nani afra no aya yesu di mu enti wo ka kyerɛ me mala muhammad sɛ minyi yesu ni madam na jode na homa yesu ansa na wakɔ heaven enso osa yare a mesa omo mani afra nyameti omo ni bie ana ebia kwata yare o twa kwata me mana duro na agyan no eno ya yesu di mu ente saa dwuma ne me ya yesu di na me yusu ntina me nyina so no how you muslim me muslim adentina me bom adentina me to me badin isa no so gina ho makwasi yesu ente ne me so a me gina ho ebi obi o yare abubu agu ho yesu ebi ya tu na duro ntimi ya no ho hwe no ono so ye komhye ni muhammad sallallahu alaihi wasallam di mu na me de besa ne yare because ono na ya tu na duro amana abubu agu ho 6 months ye bi anye ye ana nyankopon soma angel gabriel amana dane na ho nipa ana oye de on e ba ye enti ya komhye ni ne yare ye enti na ma ye de kula uzu bleben nas ne kula uzu bleben falke e de ba ye enti bisa wo se wo kan kula uzu bleben nas ne kula uzu bleben falke kwa me na wo be faso enti ma dia so bi yare oh enti niema ni nyina na wo se wo nya nyina so obi ba se malam me papa ago me ene me mame na mame a kire me papa se papa ye minister or ye president or ye say or ye on ye IGP me pese me call me papa or ye mame kwan eno so wo ba me de sa nipa na wo kwa hwe wo papa no me de wo papa no be gina wo te say yesu na me de sa nipa no a kwa hwe na papa na gina wo te say zakeo because zakeo no bi sa we say bibia nyame aye bia no e wona nyina so no de make what you say ente zakeo no se na nipa doso je no ye ento frudia so person hu na yesu se dabe se form na meda ofie ente se ye aboa wa eno so megina zakeo din mu na me de aboa sa nipa no nti obi an de hye bia ayera yes person ohwe no obi an papa kura no won he dan nim papa kira kwan eno de hia se obeba o be sore ye be hunu easily ente sane amanante se wo ye adwuma ade bia e wo se ogia nyina so enna me ne wo si hoyi hwan ana ebia wo hwa a sebe gafra osi so ye wo bia ye frɛ no muro guys no ono na nyame bo no a moja eni ne mu de wo no mu no eye spam be ma hu nsuo onna dakoro ofa onem baba ko 99 na dae no joma papa anya so ye sana nyame abo no until dakro ne member bako 99 amba bako 99 na dae anso no ne sister ko nso no sa ko che ne nyam na ka homa ne 100 ono ya friend more guys ayade ntina ma nyame aya saade no because me ne wo kase komhyafo nyina wo twa obi a mojaba ade na ono no more guys na wo twa na mojamba wo twa na sperm ana eba nyame na abo na saa ente me ne wo kase obi o wo low sperm count ana ebia oni be mantimi nhia wan so na wasa megina omuro guys no mba 100 no ono mo da da ko no nyina onyimo mu nyina sitire ebia anyase bia we anyam ono wo da obanyam eno ntina ma nyankopon nti se ye boa wa omuro guys no so na ye de be gina ho
na ya boa obenya wo na anu fo ha obi anya dan emba enti me ne wo kase konfo betimi ama wawo malam betimi ama wawo difo betimi ama wawo enso na me say spirit ana ode oyusu ntino wo kwa spirit no so jo no so kwa gina umuru guys ne di mu na ono asere ama enti me ne ka obenya ba no enso wo adwuma besai spirit no ono de gi exchange enti me no nya ade a ebe ya spirit akwan okay enti se me bua wodi a eye nyankopon di mu pe na me de bua anka sabi malam betena ha na difo po ye gidi ni pa no betena ha ka kire me ne wo mienu ye sei ono nyankopon ma nkwala 5000 enti wo ba e wo ndidi so papa wo pese wo eye motia no kwaji ya na adoma chede everything nyame ana nyame mwatati akora ye tiatia o so no nyame wo mo ho adaje na nya nipa enomo no sankrofo no ne duru ba bia abana wo ka menu anu ma kristofo no nyimu a yakasa malam de ayo ade na wo gensi nipa we dabi amekasa mia me wo hai so wu ne se niema bi wo me mu anya wa so ka kire me because ye se do otwasa no oni se na chiachia na me no kasa malam Muhammad na ma begina ha na ma to nchia ese wo ba me nchen abra ne yan to nchia sa ujidi etia so obedi me gidi papa me bawo wa ye bi pay nyame afa wo so aye dodo no a ndi ade na ema wonya gidie ka se oba me no to nchia se na me bawo o free ha kwa brochre na okotwa plane ticket a plane na edo wo kono obroni na ka akira wo se plane no odi obeduru na onfa wondro so me ne o ka se wa hwa wondro na wa hwefom nyame pe enanim enti se wo ya mala mana difo na wo fe se ebia wanya kwanya betina TV so radio so a awase wo kasa na nipa ne nya ni gidie na obenya no ginyame di no giwudi no osere firi ne nyame ho no banko ade a de ope na obeya ama no na ndika mwa obo abre kura nyame yadan ewo ho enti na dan na me ka kira wo se wo se Mike me ne wo na ye program me ne se wo program 4 to 6 o'clock 4 to 6 o'clock no minimum ebia minimum manager minimum adwuma ye fo ha nyina no be so here time ebia aye 5 o'clock till 5:15 na makase se Mike ntino man frɛ me ne wan kasa na ma ba se me se bra fasika se bra na me ba na se Mike wo ka twa me so kwan ni ho a ɛno so ye ana me so na ka meka se wo beka ana me boa enti wo ba ya dan aka kire nipa no oba no so mra no no won tonchia enchia to ano kra no wo to no die nchia be na wo na eto o hawo na okura na woni ma hawo no o de ba na ba se woni ma hawo na nipa na o tie wo no me mala mesi wo woni ma hawo a do o tie me no owo a o pese o de ba na se hawo bia so betumi aye hawo na wo betumi aye no de bia me kasa nya adwuma bia na ko malam di for comfort me ye nyame tumi ade nyina ye nyame tumi adwuma ade nyina ye se de ntia me ne wo kasa yi sebe wo akode papa yika ana papa yako wabusu ya peni ho wa kwaka wa mua ana me ne wo kasa yi awo ma se papa yi sana ne subantie so pa onkyere no nkotum pa na kwan obefa so agisika na papa ya akire papa yako akotum oti no kotum na busu ya peni asore ba bebele no na papa yi bufu no okobudua na sa sika ne nipa na ba na wankotu ya sika na nyame din me na wo de befa so akase wo de wo twam obu wanku bu obi wafa kwambone so dia no enti wo ye dan o se nyame etimi ade nyina ye enti no enti se saade a nyame etimi ade nyina ye de enti ne kristo ni koku nipa ekoto collection kura nyame etimi bibi aye ana nya sa na ba so kirem ana nya sa akan na kyase obi ko bu obi ekum nipa apemfo a nipa kunkum omo enne obekọ hu onkrofo ekum nipa ede yeduane amanfo todi ana manfo todi bitara se ye kire omo ya bosonsomfo ana obehunu aswarefo akase nkramofo akase enti da bia na me kase sebe anya se wo sware ya wo se me ye kristo ni ntemekwa heaven ana me ye kramoni papa me ka kire wallahi wo awutie ana sofo ankasa wotia efie na sampa ukura dom ana wo ye imam ana wo ye islam na me ne wo kase se wan toto wo nie ma yiye afon se ukura sole
ukro domino ana we pope oti na me hu de meka no wallahi ubekọ jam na konfo ayeden akọ heaven because ono de wa yira aba china na obewu na otimi sakra ono obetimi akọ heaven na wo sofo no ubekọ jam imam no ebekọ jam enti nano say ye ka no mama me fa telephone numbers no hia pa na fe omo tie wo Unity 87.7 FM amoko TV mo TV so de numbers no nyina no na egu screen ne ye di nkomo yi kra no obetimi afre ofra benya mra peko ko no na how no de madam twimbo emubo no nyina so engosi awiye ba yare bi a sha hu bia no de hia so be frɛ malam se obetimi aboa wo a nyame adom so no bedi nkomo na watimi aboa utie e wo Unity 87.7 FM madam numbers de edie omonje telephone numbers 0245 77 77 18 01 0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 887 ana me numbers ni nyina de gu screen na so ni nyina e wa ya WhatsApp ana numbers amabobo no wa fa radio so no e wo WhatsApp me so a e beba okay baba afi yengure mu adwuma a wo ye no yemfa no maako no sentimi nka nyina ho asam de so no yemfa no maako enipa no wanya ahoden a wontimi nkoye adwuma nti yemfa yare no de no eni kan obi hwe yen wo se etwere ade ha ne pa na no kwa na mete se na obi kan ba bi so etwe yare ne de se utu anye yi na wan so nipa no mu ye no kotoje mu a no ano ye ho hwe nye bi eno no de ya ka se etwere yare na o mo se enna me ka se etwere yare eno ne ye etwere yare bi a eye hu ese na obi a waboda mesesen ehu se obi a waboda ayo etwere yare ye hu ese na obi a waboda etwere yare ewo bi so kyare a edidi na adwen amane ye jimi okay ebi okra ya sane yare ya wie no still ogu adwen na nya papa ente malam e ka kyerɛ wo se eye twere yare a tu anamo na bra ebi okra ya se otojama ye ntemensa ente sebe wontime wo ne ama wo se wo ka kyerɛ nya wan na wo wiase a wo ya akwala be se no beka se junction na da okwaja nko a de jaba hyew ente obi aja hye na da na ja se sa nipa no wontime hwa na na ana mene wo kase so no twere yare no ye wo mu difference okay ebi wo ho a nkokurafo no ana mbrewafo na twere yare no ha wo papa sisi ai kokurafo na mbrewafo yes ebi wo ho a ye de yare na manu a ye de yare na manu no o ya kokura na ya brantie o ya abrewa okọ nipa mu no okotwa hwe pa ye so wo mami yare de wo mu ana wa twa hwe odu nipa mu pa na wa twa hwe nti na fie enso ye nim se ye twere yare o se Ghana no se nipa no na nupo hura na ye hu se ye twere yare ntesa sa na twere yare atie nanso ebi wo ho a eba nipa no so se wo so ade mu a wo ye se sei nti wo ye se sei no ebi abai 1 minute na ni so ayedan ate no obade ni so bete na jo yi mframa enti wo so a wo nyame amuaw na se wo anyina yie na etwa na hwe ye no na se bete akono yi mframa na wo ahwe ne yie na wo kra no anhwe ye na da moment no mframa no wura wo mu a otimi nya twere yare de no nya bie no yes so yi mframa no na se wo nya bie no wo anhwe yie a otimi nya kino utie de meka ana tu enne me ne wo kase ye woni pa bebre na wo ho a obo problems no aye bi obo ko hospital kura kwanya omo yare because enne ne doctor nan kasa no hospital na ewo moja ana ya ka kire wo se moja na bo ye se beto wo se wo ne sika wo kwa kwatwe wadanfo no ade na aba e bia wadanfo na wo betwe na ade na aba no owo etwera yare mesesai o twere yare ya o twere yare enti twere yare na ewo no so no ana wo de na ba ye no anya omo ntimi ncheke ni nyina de o mbe cheke bi o HIV ene bi ate se corona ya abai ye wo yare bi a ye nim se bi ana won twere de head and test yes enti me na wo kase na se nyame mfa sama nipa na wo de na be kwa na be twene moja cheke HIV nim e bi a we nim
na ya hwe na ya de sa aduro na ma wo no twi no me ho na ya de moja na ma ya de moja na ma ne kankan na apemfo bi ho owu wie pa na etwara yare na ba na so odi efiri he me wo ya de ama me ya fie ba efuo oso ye hunim se moja na o ma obi twema na no ana ye ne sa nti de oja twa yare no so oya dan de me ka wa asana na me ka kira no nti sa ba na sa e wo ho a malam se bra kwa atibi asikafo amantam enti anya se ebia se kino de meka wati ase enti me no kase wo mbre wafo ne bebre okukurafo ne bebre oh me dia ne ba no nkotwe moja ma me ba no na ya nya hwa moja ne ya pe ya hwe HIV nim ebi ho kwa gonore kra ya nhwe enti ebi ho a me no kase onfa ne yirachi nso ye de moja ma ne ntino awo ne moja Chino, what did they make an answer? Say, what hospital? No doctor, no catcher was or two Mojanama who was sick out. So some Mojano, because the Omo Motono, Yanya, because what to tell you or better make the Mojas so. You say be a machine crana, ya de chake, ya can say, Mojano, if you are machine aside. And also say, I say, I some maybe some. Ana ejino sana na sab na aba no so enti sabana wo ka no kwarna ya se o malam de onye enti yare ne bebre wo ho a yeye ne pe ne yenya enti malam ka cha sa yare ne wo ho a me se nkasa bra oba bi wo ho oyo oba o se malam menya wo awo na nya no odi achi wiase nyinara okodi fo se me bra me ne wo to nchia okoya papa mfie be de wo hani emai nyame fa ne bo nto ntem afa ne bo nto ntem ana wo se nipa na mra no wo nto nchia obi wo ho so odi akire saa be se ntem ne ko se wawu o se fridge wanwo enteta me na nyame de bo ne so na mo ha ko fa pro ko asa na beto no se de me ka wadi ate enti no se wo ba na wo ba ebi ho ebia nduro na ya de ma no aya wodro correct ana onipa ne de ma ana ma me no ma wodro no papa no ma wo aya wodro no correct nso bia oba no wo de ordinance sase na ase a ano ne be ma da na nso ne nyina sa baba enti da moment no na wa wode ne na aya den no enti sa wode ne ye den enti se wa fa ade we sei na wa ye den na wa tum enti wo tum na wa ye wa je so de nso eguma ya fa na fa bra be fa nchen ana twi no de meka wonte de meka na enti na me ne wo kasa yi no saba na wo yoba na se wa ya wo na ma fa won sa se wase wa na bia wo de won sa se na bo no se wa wo de na ya denden a malam se kase hallelujah nyame ya no kwafo na tu ana mo na bra na don ono so de na wo ne ye honhom no so e honhom no de ya ji de akwase baabi yenyin kwahye baabi ayo mo ne ye yenyin kwahye baabi ayo mo ne ye papa bi ni wo sa papa me obi a wo chere ntoma wa na wari ase na me ba o baifo kekati me ajo obi wa awo kwahye baabi difo ntimi anye malam ntimi anye so baifo ne so mo committee ana mo committee na kyase honhom ne kura no stra wundru se obeye difo ana wundru se obeye malam ana wundru se obeye konfo wonyina kyase o aya no tidabia me kase wo ko malam difo no boaw no be ka kyase me bo abayfo akwasa ofi abayfo me pona sum na so anko o eso se ne no wo be kasa ansam no a na inipa buafu because sankrofo no ana Ghana sisi o mano odin omo so na wodom de papa ha Ghana sisi ya no wo a wodi nkwahyahyam bia na ye follow na ye follow o kwa akosi pa ne ama on na ejina ho no na afi ne ese yeki wa kino me ha enti awo ka ho asam no oba bi wo ho onu be ma bi abre eduru ba bi a wo se ebi oni be ma na banyem ba ya pendu bosome miansa ana waji hunu wo se mai ohu wo nte na wa hyada ko numa duro na nyense na asai nyense na sai ye no na wa ka kire me malam se nyense na asai wo me se nyame wo ho nyame be ye embeba be hunu no nyense na sai wie ye na bosome ko no so ornament na biem embe hunu de wo se mai kachi fanboy na me ma ka se me se wa konya ayi se mai ko ye fanboy wudi na chidia na se nyense no esai ye de a fine na se nyense na nsai wo na wo de aduro kan ye se mai ka wo hunu ne nchidia awo de wo unwo da eno so wadome na no ndome wadome no pa enti wadome na wo ne ba ye da ba
ono you know what did they make an answer? That's ono so na mo bom pa yo. Nti o be yamfa. Nti o be sore no, o say ye ofi abayifo. Fi abayifo be ye obi atie ne obi afi abayifo ye de bia no. Oba kura no wonyem kura abayifo no hunu sa akola wo baba be ye brempon. Nti ye wu no na ne egugu na gu ho. Ye wu no no a ontimi nkasa na wada no mumu. Ye wu no na wada na bafa na ni freni ete ho. O di fi abayifo nya ye. Oh, na se papa ye be ye wade na wo ya ye yaw. Wanya hwe ayen yo. Na de na wo be ye because de na wo be ye. Because wo wusi hoyi wa sore na wo kọ wo tina ho ebu obi asore bomfia Nyankopon so say yema anyi twi no mani na mo ebi wo so wo ntwa de tema manyame e be ha dwen wo ntwa na nchama manyame nyame na be twa ama anya wo ana wo kọtwa ama nyame ajabe no so ma angel gaba entenda me ne wo kasai wo be hunu difo ye wiase ni mkran wo ne ye wiase ni wo se me da na adwo me hu angel me ma hu angel gaba bisa yesu no man kasa ene ayehwe babu na hwe yesu ene yakom hye ne muhammad ahefa no ma hunu angel gaba say oba si nipa ya di ne dia e be ye dia aboroso what did they make an say ono oba angel gaba oba si nipa o master sora bo futa ka ono oba si nipa no me fu bi ta busa se o mafra no bu e ko school a no ni made pa obra wo hyase afi ko edim no na ase ateko obu won so ana no na etwa nsuo obi ko ade ne ba ase dem adenimu ne nie o mo se maamefo no ebi kasa okay ayade ntia ne ba na nimu ngoma na ebi afie ho nyina fie kase fikasie mu na mote compound house osara hallelujah me ba yi dia wa cho anyo no a oda nyame ase na ja se omo na uhuru omo ana san kanya bono so oda nyame ase kwan ben so be de wa bin what did they make an answer until wa bin a ye be mana be bin won sam wa bin a ye be mana bin won adwen mu na adwen ne be yira enti na bibia ya na meka so onipa biara wonam a awaso onya protection and favor okay by mona no munyam no so no make sure say wo ko malam D4 konfo ho na ko hunu no say o ye niema be opeso do ko hye spirit be nsa to hu firi mu so do ko che hu bi mu to hu firi mu nyame pe na ba de no hunu wo be de no hunu na meka say sebe enne omo a ye ya ye din kwasi asam na ya no odin because me see where they make ya kwai na adwenya papa me yali a me pese wo ka ho asam ya nsam o keka ya kasa asam wa ba saitam akasa ye ko because ankamen kase me se bra se wo ba no china de me ya ma onye ya jiusika ende obeba na obo nsa no na ye de bobesin ano enyo anye de tuya wallahi me ne wo kase ye wo kumase wo ye wo asofo mo gidin omo wo sika pa se ye kase me ne me no magina han ye program na ye mbie phone lines a o ma because munim niam a oye wadada obi afira brochire ama nipa na gina di se sofo me de kase baton wagye kase no ame ne wo kase wasan na mabosomfo so mom edele nipa no etia no eno so ye wa kwaju obi asase se mame asase me ya asore wo so enne me ne wo kase wasan the force ajasase no wo kase osai ku nipa na ajasase no nti eno asase ku nipa na ajasase na eno ayasore vie nyame vie nti de na ba no so no enti o se me ne wo kase wa akwala no onante madam se bra on kasa bra na no na eso nsuo bra ana akwala na nimude onye nimude ende wo ba ye frɛ obi ye wo obi a ye frɛ na Lukman mbe wiase nyina obi a no wa alminit ankasa no eye Lukman ente wo ba mbe gina Lukman din mu obenya nimude no oben hunade inshallah ana bai mo na me ka ho asam wo ba me nkyɛn sɛ me mo ho ban a me nkofa ye komhyɛne Muhammad sallallahu alaihi wasallam din men kofa Yesu din because ye komhyɛne Muhammad na tamfo no omunya tunaduro ama duro ne ka no sanyanya kopon ansoma angel Gabriel manamba aka ye komhyɛne anka yale ne ku no Yesu so no wo believe wo gidie na me kyerɛw wo se Yesu ye bɔ ne nsanuam ye ku no na ansama na sɔre ye maybe so Kristo ni bia se wan na bɛda hɔ ma na ansa se ye mfa no kɔhyɛ fridge sa tetene de anka kyerɛ me se tete
Tena fridge ni ho. Na say fridge ni ho a say nipa no wu ya obetima sie na ma na ye. Me kam na bi wu etwa ngura gu no so be 2 days. Ateta ande ade na nka Kristo ni so wu ade na ya ntwa ngura no no so. E modern world. Enti e modern world dia obeye de aka say Yesu di mu ntino Yesu di mu de bo ho ban because Yesu no na tamfo no timi no. Enti di be na Mala Muhammad mbetimi agena so ade abo ho ban. Di am betimi ade abo ho ban aye kana say Moses anabi Musa. Okay. Moses ana enti ana ma ne mba do so ase ne mmerima. Because Moses enti ana ma Faro akumu mba bebre mmerima bebre. Anka nanka obama bia ana na ya kana say ana na yere. Enti se ne sana wu Kristo mu a wo kasa oba bia no kunu no. Na se ya kasa asore ne mu ankasa no. Se ya kai ma e wa asore ya wo kwa mba do ya se na mmerima do ya se. Na chanke bia menya 33. Enti so bia menya 33 dia. Enti obeya den aka kire me say wo so be ma bia ware ne yere baako. God we are so no man do so ne mmerima. Enti na cha say ya baako de omo aka no. Na Christopher na ya cha afa na ya bo adwaman fam. Omona stand by. Ne ya bo adwaman fam. Ana me bo. Kramani aware me ne ya say ya nkwasi asam. Kristo ni aware baako na mpana fo ya fo. Ana so de na ya nyansasam ana. Etina ma me ka say druba bi ya me ba na me ka Hosea 4:6 na. Aya na hɔ ne ya me de o say nim dia me manfo ni bi ntiamo ne yira. Papa na mana tu jabio na omo yes Manje Mala Muhammad number no. Good. 0245 0245 77 18 01 0245 77 18 01 Saji we so 027 88 43 237 027 88 43 237 Aya Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwa atibie no me telephone number no no uko Facebook na search Mala Muhammad a wo benyame ana atibie Mala ma wo benyame ana Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center nso wo Facebook wo benyame ana uko Google nso na search atibie Mala mo wo benyame wo Facebook website tintankasi no so no uko www.malamuhammad.com and so obenyame wo internet na so ye hia wono na di Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center no ejena wo say ete se ebi obi a honhom ekutia no se inshallah wuti nyame de na wo bedro me ho a honhom na befa wa na akwan na wo so wa fa na akwan asa ho na junction e yeden ewo twi no what did they make an say honhom na befa na kwan na wo so wa fa na ahoto abafie obi wo ho a me ne wo kase wo se malam wa bubu egu so many years wachinia eno wo ba me gina ye komhye Muhammad de so inshallah wo betware okay obi so o se ye osa obre de ma me ka se Yesu enya anabi so nya adaje ekoto ye sa anote e de ma nipa na amana diye etafre am na yefu yare ne jaye enti se sisi e wo kodi fo njan no ma o yare se genom o yefu yare ne ba jaye e ba jaye Yesu dim se ka se nyankopon wonya one way God anya one way God na ma men ka asem nkyirawo ya ka se Bible no wo ba asase so wasa banya Bible foforo ente se Bible foforo de an kwa ye bosonsom anabi an kwa ye ekot asisi amene wo ka sei obi ye kristoni ya odene ho dwane ekot Lord ene de a Christopher ne de omo hu ne se no ano no na Lord no efiri nyame aye Kristo bosom me said that that's Lord bisa so for say Lord aye Kristo so man ekot na ye omo de omo ho dwane no aye Kristo so entende ya yesa man na me ne wo kasei ya be kasei ge abagana ne yesi wo yan kwasi asem ne yegimi ye kekam obi kasei president nyai Lord for ne ekot ne omo amowo mu no ade Christopher ne kra ande na mon kasei ne mompe omo nyina o so ye mum asem na me bisa ade na ne de amose mompe so no na wo be ka kire me se ne ge ne de ne wompe ande se no de tumutumu de tumutumu wompe enti me ne wo kasei fana se tumutumu ayawa na wo pe na wa kwa yawa de na me so so me kasei obi abopa ma ya kire wa kokun ade wo pass ade akọ ekotum ade ye ne ma eno no na ye ehu wo mo bi anko mo so ye hu mo se na sisi agefo no wa ko hu se otero obi to me ne wo kasei wo ba kasei wo mpe omo so wo ho omo ye adwuma no eno so ye me ne wo kasei me nim se nyame ti wo mu pa enso nipa agente se brofre me nim ba bia wa adwen wo
ɛno so yɛ Papa, what are some of them? And not a hard dear, but Enti no say duru ba bia me nua yenka no kwar ne nkyere ye ho because da bia me kasa obi se Yesu di mu obenya ware Yesu di men pa na wo de be kasa Yesu di mu obenya ware Yesu ba sa so wa me ware wa me fo ba wa me wo obi so ka cho se Yesu di mu obenya ware Yesu ba ye no ankonya ayi we kura po anamo se wan o se ankonya yankobi Paul o se ankonya yankobi ye so no Yesu nso nya ya anka ye te so no nti se wo ye te se Yesu no de am wogide ya se o no ba ankonya asam bi ya e ma no me bi amba enso bi ka cho se Yesu di mu no e wo benya ba Yesu di mu obewo Yesu ba sa so obewo wo betima ko ka kire Roman father say me yire mpede ma me ne nante no o be kasa nkire o ba na wo ne nda Roman father no nyansa be no wo e wo ndamu onimade ya friend nda experience me say onimade ya friend nda ento no wan for bada ento onim say oba me fa no me do awura no mu no enti ne de he said ma nya no me hoyira me Roman father onim ntimi nka abusia go so Wiase ene Sunsum nsem dwumadi ye de ebra wa benada bia na ya bo repeat ebemenda no nsia nwumre kopem no nwotwe ye ne Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na ye di nkomo yare ahodo ha ahodo bia na wo so a numbers ndo ene gu screen no ye gu so di nkomo ya akra no obetumi afre na afi ye ne wo atumi adi nkomo wo asebusa bia no a ofra ebeyiwa no wa ha ahodo na Mala ha se wo bo so no ano won't mo nyina eso na emom obetumi ya na se obetu anamo na eba Eastern region ko atibie escafo amantem uduru nkokwa a oso kokwa atibie ha bebo no so ho pa Easter yi em se committee ntia na nka beto se Easter manfo guo pa enya agro uduru na wo yira o se o Unity 87.7 FM bomode ana oba ho a ombeboa na afi omo atimi a kire Mala 27 years over 28 years munie na why adwuma kwa mamu at least obi adwuma fa ko 27 to 28 years ne nyuma ho na wano atena ho a otimi ba TV so ko radio so obewi obi ama ne nchen fa seka meji na ho onfa esia di mra onfa police ni ma de na otimi se wiel se nchen kan fo no ho de so bitu aka se malam o da ne sa modern tu na mo ekọ na wontimi emwa na no musa we kura ansa na malam edi atwaso nyuma du ahodo nso a wosan edie malam ya ye ba ne covid aba nti eya na ahokyere no ewo ho ye ba ye mfa se mra saa de na ya mempe no why na ekọ hospital no wa fra doctor say me yare nti me ba memfa se mra me se wo fra heba doctor na wo fra ayi doctor nkasa malam difo konfo oso wo ba fa se bra hunu so ya torofo oba oye doctor no so bu ho ba ho ba to nkun we to nkun na wo ka no nipa na pompo abo no ebia pompo no wo he ya de pompo a wo de asam na me bisaw nipa na wo ka so awo no nti on fa 10 million mra no ono so bedua no on fa 50 million mra no ono bedua no na wo de no ana ya den wo so a wo si wo se dia awadro na wo ma wo ni dia wo de no ya den a obeya ma no enti sai sika na wo de ba na nya so wo jedi papa me ne wo kasai wallahi ka me ba Kumawood TV hai se ka mo ka se bo so mo be me 500 million na se me obi a me fe se me ngini nipa ho me ya de me pe ama Wiase nyina se ya aka me oba ka se 500 million bo so me bia metua ayede ndia me be gina ha maka se me se bra me no beto nchia oba no me se 10 million bra enti se bo so me no na ebia menya nipa 400 na frikum atie Kumawood TV no mo ba ya 10 million sa 400 ayesen ento sora be ka kire atisen ka ya wo a wo be sora ka kire so sora wo kwa ka kire so fo na se oni mo nyansa oni mo brabo wo se dinatam nso po na wabo nso sora wo ka se boson so yan kwasi asam enti se wo ye kramoni na wo bon krofo po wo ye kristoni na wo bon krofo po a wo so na wo so na yan kwasi asam na wo so nti obi e ba oba nti wo ba wo kasa na wo be bua wo ebi wo kro timi be hwe me ye bia medete wo kra no akwa wo ntimi moa me na wa sare ko thank you ka obi e ne nza bibia ni akwa wo edie no betimi aye nso Nyankopon say inshallah na me ka say sabi obi ani ho ni monwoma a wonam kromo subuku ana adwuma na nyankawa Yesu na wo boni die no Yesu na na damro de na wo
madam se bra obi abosom etetew ahohome haw wo da na dwo wo na madam se bra Abraham na abubu abosom ayanti manya ne he oba megina Abraham dimo inshallah God obi fie God no so na ewo ho no woni ma obi a God ya ne dia madam se bra eno no so no ye fe ne garuna no ono no amene o kasa wiase nyina the whole world ono pe na nyame ama ne sika so ono pe na nya sika ni ento ono no amene o kasa yi wiase nyina ya ka wiase nyina japade nyina bomu a enduru garuna sika no 5%. na ni brenti ana magaruna memo akofom enti me no kase garuna memo koyansa na japade ne mem enti na japade ne mem na ye gold obi soro se gold ya spread enya se spread nyame na amane memo akofom o tam ne enti o mutu no se so wantwa boja nguso awunya enda me ka kire wo se brensam ne be chiama enso awie ye no na waso wo hwe se de ye kai sabi obi timi kwatwuo ekoku nipa gini sika enso awie ye no na ye ka ho asam akirasam enti meme na wo ba hono se wo ba mama gina nyame dimu nyame ana de gold ni nyina wiase ni sika ni nyina de ma garona na so odi nti na ya sere na so odi nti na ma na meme kofom de amesere no ono na Moses ana nam na so ma sika ni wura fam enti mesere Moses on sere free nyame ho na o ma na nyina ho a na menua no onye kakra ni na me so nya binni na ye de ye mfa ni nkwasi asam what did they make an say? Enti wo sere sana gold ne be gina nti wutu no ana wonya na nyesa wutu no ana ewura fam emam kofo bi so mo mutu gold nyina wutu no ana ewura fam enti malam e ka kira wo se bra enti wo betimi akomalam D4 konfo ho obeya ma correct obetwa ndwan aye niam wo benya gold no aya bia se me ma obosumi isia se wo banwu a wo yira nna ne yarefo a sika na ebe hye ende obi was excavator se bro ba ya 10 ende me ne wo kase waton ne nyina kwandam honhom na sai ne nyina me nya no mawo nti bra na me nkyira wo nyame akwan bisa me no malam na konfo na D4 ono kra wo hu gold se yana obi hu gold agi obi a wakwa zan agi ne gudie ono wo hu bi se o wo gold ne bi no me how emuda ho enti malam se bra obi so ya o se malam me de ne ye koko malam me bre metena se mentena se malam me bre malam se nkasa wo de bra o se me de ne ye baba so malam me ju so se be mamua o tika mu no okosi akodwonso a jo de ne ho kotwere dua o de ne ho twere dua no afi ne se wakase bibi ne wosoro ho nso ontimi eye ne ya na okam o ba kase dadoa na wona nan a wokam nso na odwonso na obre malam se bra apa o numbers ni bio ansa kwa na pass me oba bi wo ho a me pese me wie baba so no ho no oba bi wo ho so se me de ne ya white wa to cream wo de aya srasra da bia wo de sra wase ne be wo se wese hono mo so akoda ne ho se na ntwibin esoro na wo ase ne se pacha be ma ne ko wie ya ase be wa mfa roba nhyane ti a dana na kata ache no ntoko ya o mabiem na ya na e bon no me de men ka se bon na me kire wo no ki no me ha o me de men ka se bon na hono nti be ba bia ko ma nti utimi hu no ba onnam pa hu no na ba ge kura ne se o se ma brebe man on paw adara kame face majora wie ni tie ba bia ya makotia na ya from o kire mi san kotia o Davida enti o malam se bra wo yo ba promise and fail wo bra be ma bia ba no ko malam se bra because ye aka mu ka mu hanu mu fra BBC ehwa wo yo ba awaso nya mmerima ha okay wo ye berima so awaso nya mahia ento ba bia oni be mahia bia no ha opa ministers MPs odon krofo be de da ono mbe wo obia ni wale de ware be ware no okan sem no me na me ka kire onya ware da ebi so wo hon so a oyo berima na se me no ka so oni mahia obebo ma ho kasa edru so be ware na ba na se me ware ento wodi wo yo ba na woni mmerima ha wo ye berima na woni mahia adwumane ba wutirim de bia ko da be no se ebu kwase nso malam se nkasa bra
obi oho me ne wo kase o se malam me so da ye no na me didi boala so na malam me dware nsuo mu malam na me no obi da me ka asam a kire wonne spiritual marriage no de bia me kase sabi enne komase ha oba bi oho onam kwan ho oni mo berima no de hi kiri ane se be ma no yusu V8 no ka kire se oh ta kwan hwa so me na me ye MP wo ho nso ho ya listen nyina kra de dinim oh oba na awu ama no enti wako bieja no e bia oye nsuo oye dua oye saman oye bola so honhom enti me no ka se honhom no oba ne beda se kimu a honhom na nya odo ama oba no enti anadu biara oba ne beda bia na honhom ne ne da obayi ne di afrim enti eno no wo ye oba na wo honhom aware a mesrew mba ne bebre wo ho a omu di omu kunu no mu abro owo honhom aware no ompeso be ka kire ne kunu abasa na esai be manadwuma. Oh, okay. So woman na be man nya sika na wa benya adaja be ye no ho adwuma. Enti obe hu na say obe ahunhum no say be man adwuma. No say wo ba na adwuma. Enti obi aware wadu no ho. Afa no wo ko malam ye wiase ni. Difo ye wiase ni, konfo ye wiase ni. Wo se fia baifo. Na so na ya sa de na ekutie nipa. Fia baifo ajawo. Wutime dresse. Be man na wo hu no aka wakoma wo pe no ono so pe. Ya jano wa waro. Afe na beka sha na jomo na obeda dabi ayawo enne me no kase ye ka no kware a ye wa honhom no bi wo ho a ye wo biase honhom no bi wo ha wo si woi se ebia wo ko ba bi ana obi de sa honhom na ma wo sisi na wo ya sofo a obetima kire ma ana mberima bebre so mo ya sofo so mo nya sofo nipa ni gitum no ba wa sore dem ho nkoade a honhom no be wura na mu onu akasa obeka nsem saa so ye by for me na me kuwe me na because honhom na wo kwaji ya no dwumadi a wo pese honhom ne ndi ma wo no na edie enti sa nipa no honhom ne yesa no enti abasa no ye difo na malam na konfo a sa honhom ne ye na dwuma se duru ba bia no pese gu cha difo na malam na ni mate a obe wura wan kasa mu a wutimi kan kwa hyasam sa yes ah difo we pa on ne kan sam se ho na wo hu ne say yes kampaja so no ati ho no we TV de krada video no me na me kasa nsam we nso waka afa numbers no to jabio na Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwawu atibi asikafo amantam no fa pen any paper wa hwe TV no so no me numbers na phone nyina na go screen no so no de ekono so no me numbers na no so wo free ho so a je numbers no obo mutie wo Unity FM ana ebia wo pese Unity FM no so no wo ba bi wutie ebia online so a na wonya TV ntie na network wo ho a wo ko ebia www.unityfmonline.com wo benya ana wo ko modern Ghana wo benya Unity FM atie ana wo ko yakana sen wo download application na wo ko tune ni so a wo benya tie ba bi bebre ba bia wo se radio wo bia no wonya bo Unity FM 87.7 obenya eno ene hia monje number no eya 024 66 47 247 024 66 47 247 and 027 88 43 237 027 88 43 237 Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwa atibie no me telephone numbers no de hian ana me kase na se wo ba me ho a me srew obi o wate me nkan ne no oyo kristoni oye kramoni anu ade se malam ne de wa ben osora ho ma che kra onya salampo oba malam ho nya me se wo woni se malam na me na me bon anya me anko ya hwan wa je malam na di ana wa sore wantimi ankai me amomedin obetimi aba wallahi be ya adwuma na ma no ma nyankopon kasa be kasa ma ne nya adwuma ntime sre wa wutie wo yo kristoni na woni se wo ba me ho a aya bompa ya se nyankopon anya wo a me wa meni aso station so do so be ye de nchi mato Kumawood TV me ye de nchi mkoto Unity FM wona ma metie malam ente sampa o malam no wo nyankopon di no de ye adwuma di a nyankopon me srew hyemumu na di manim me ko malam ho a ne nka na koma na do be ya ma bibia enye ye mame awo wudi mu do hia no yemi hia no na wo ba enjimi ne se mal adam ya hwan
anya nyame ame ahwan difo no no de na no pepepepe na anya nyame wa ahwan malam na no pepepepe anya nyame wa ahwan ye kan yo kan konfo no so ne de na no pepepepe no anya nyame wa ahwan me se wallahi se wuji onyankopon hata soro di na butu na mo ba malam Muhammad ho a inshallah nyankopon so o ma wani mu ngu ase right obi o se me ye business business wo ye no enkoso obi ye business enkoso a o se yesu di mu yesu ba ye obeye business be obeton nkoko dabi obeton mpɔgye dabi wai ana nyame ama ne sika oye businessman ɔno ye fɛ ne garuna ɔno ana ye businessman ente sɛ wo di aduma no wo ton ade na nkɔso a brane ye kyerɛ wa kwan no brane ye kyerɛ wa kwan no ɛno na wo kɔka ye sese da bia me kasa hwɛ ɛna na no na me ne wo kasa na me ka kyerɛ wo sɛ me ne wo kasa sabi obi asɔre a anji sika ba asɔre mu na yɛde ayɛ nyame adwuma mebi sɛ wahwɛ sɛ yesu ba yɛ no nyame twa sika sɛn na ma no ana ɔde yɛ nyame adwuma ana we de me hawo dabi nyame ha o twa sika sɛn na ma abraham o twa sika sɛn na ma wonya budget na de jina obaka kyerɛ me sɛ gye yɛ de sika ana yɛde yɛ nyame adwuma yɛde dipa ɛne nokware ɛne nyame som ana yɛ nyame adwuma yɛntwa yɛ ho nkɔmra na ba yɛbɛhwɛ kwa yɛ fa so a yɛ nyame adwuma no ugu so ɛhwɛ wiase ɛne Sunsum dwumadie yɛba ɔsi animdia me manfo ni bintina mo ne yira ebinom bɛfrɛ mo ho sɛ meyɛ ɔmo asɔfoɔ nso na ɔmo nya ma asɔre ma akɔm obi wɔ hɔ a mene wo kasa stroke akye no wa ya stroke no enko malam sɛ bra ya adwuma memene da okay kosie da edwo da ebana da okuo da yawa da efie da ana menya adwuma na fie da wo bɛtome ya wɔ so mehwɛ because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nante da woda fom obi so ho wa akwala na no iso nsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne tini mo ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so wo ho so a me ne wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina onom o sa glue an kasa nkra no o sa twi glue ka ho me ne wo kasa o ba bi na wono ne kodaye afa de ye ube ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra o ba bi o ho na wo de no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem eno no wo ba me kyerɛ wo kwan no wo be hu no sɛ ɛbɛyɛ mmerɛmmerɛ okay a wo banyim easily piaw so ho adwiriw ɛne danta de bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 pm ɛne ne nsia Kumawood TV na yenya mmerɛ enwura Sunsum ɛna sukɔ na ohaw ɛda oso no Mala mohwɛ na onyi emfiri ho emfa emawo ɛtwerɛ yare bia ɛdam wusika ɛna ayira na wohwɛ ojapade bi na obi ɛnam kwa bi so agye afiri nsɛm utu gold ɛna opɛsɛ onya emwa anase ebi akontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Kumawood TV amansane yena yedimu ɔsi animdia me manfo ni bintina mo ne yira ebinom bɛfrɛ mo ho sɛ meyɛ ɔmo asɔfoɔ nso na ɔmo nya ma asɔre ma akɔm obi wɔ hɔ a mene wo kasa stroke akye no wa ya stroke no enko malam sɛ bra ya adwuma memene da okay kosie da edwo da ebana da okuo da yawa da efie da ana menya adwuma na efie da wo bɛtome ya wɔ so mehwɛ because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years
eko 15 years on nante da wada fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye afe no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma afe na ne tini mo ye kete oh ho no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so amene wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina wonom wasa glue an kasa nkra no wasa twi glue ka ho me ne wo kasa wo ba bi na wono ne kodaye afa de ye ube ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achikide eti malam se wo de abra oba bi wo ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem eno no wo ba me kyerɛ wo kwan no wo be hu na say abɛyɛ mremremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiru ene danta de bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni nsia Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu ena osuko na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri ho emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri nsem utu gold ena opese onya emwa anase ebi akontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kachi kwaw atibie tieniye kwaw atibie Eastern Region eho ena Mala mo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Kumawood TV amas Yansan emu akwaba emfamra Wiase mu ene Sunsum mu Nsem dwumadie eso ye ne Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ko wotibie ena yedi enkomo yedi wura mu se ya ne emu atene bi ase na ohun se na mo bia otu bia no utu wotunie na etumi aboa menko ba bia be wi achi no na ankonko fa yade bia meto ankasa wo so a da kotu kunu so obabi so mana de ahwe ya benya obawo oba na de enso bia na chira asem bibiri bra na malam etimi mo na minya ba bia asem a obusa se malam eka asem bia na oka se nipa ne ofiefo na ebe ye wo na ye wa wusuban a oda na die na e bi betimi e de adi wo na opeso hunu se malam opeso hunu se settle bi won so a nipa nso fiefo betimi ayew e obra onye omohwe fiefo na betimi ayew no ana meka se sebe eno enta nya pii utie de meka na ete se enne ye bone ne ne me ekoso wo ko ba bia bayifo de bia wo kwanfa bayifo sisi amama bayifo aba gidi nkura se na sore ana woni mesa amalam ana asofo ama bayi ye bomu di mo post kura che politicians aso ye bomu pa 30 minutes a bayifo no kwa de wo be 25 minutes yes enti ayede ntia de mameka no ye wo bi wo ho a sabi se mike me no wo kasai no abusia na ton abusia koko ade ahwe wa ma wako school ana ama wodi akwa abrochire wo wie ya oba na wakonya na abrochire ho aware no me no wo kasai abusia ne ka kire wo se iwo kwa no oba besi abusia fie no no bia anya ma be bia anya dan ye den endem wona wa mefa abusuani bi anko fie no so wa ma mesi ene de wa akọ ware wo yere ekosi dan wo ba bi foforo enti yen koko no wo ho anka yen temfa yen kakra enti eno na wo kura wo si wo yi wo beja no wo kura wo si wo yi me bi sa wo beja no de manyame o de manyame enti nyame ne be di ama enti abasa nyame be panache no o de manyame asa nyame be panache no de wo so wo ye wo anye o be ma na punishment ana ebi so wo ho so asebe gafra bia me ne wo kasai ebi asabi o wo no wunu anamo ana wo ho wunu anamo wo ho no ebi aware kura wo ko ware kura no ebi awu ba ne wunu ana ekɔ school ya eno nti kura ya sesa etem no wunu ana tina afie ana omo de sai sika na boa de ma wo ko ware ye o ware wie ya wunu ana be hia bibi ana wunu ana ware no ana wunu ana pe bibi keke de opa wo se mi ni sika nso wo wo se wo mfa ma no
enti wonu ya no so na ni mre mo so onya ne hwe hwe na wonya no onya ne hikwa ano de wo ho o se enti na imeka se nipa bi age wonya banbo ena numnyam na banbo no se wonam a obi kato so de wo hye ne neema nsa ana de wo hye bibi nsa enye awoso so ye neema na mane enti no de wo hye tumi ne nsa tumi ne bejewo na o kina ondi mra na so biemu tumi ne bejewa na onyewo enti se sa na tie de a awoso ba na ya bo ho ban e wo nyamedi mu nyamedi mu ne ya hwan ya de wo begina ho te se ayi Moses ne de atamfo na gina ho te se Faro okay obedi o musunkunim obi oyoba nukuna wu aja no nkwala na japade abusuafo ya sore se ye japade na firi nsam enu ntine de odi ade ne kura sa pese o sai de wawu de wa ya japade maame ne momomba se be ya ono no ema ebe take over madam se wukunu na wu ye kunafo a nyankopo a kire kunafo akwan ena wo ba mbegina anabi Suaib a mo frɛ ne Jetro okay ono ana na hwɛ Moses poma so Moses poma no obebi so bi onya no nsuo mu onya no muram bana kasa akire Moses wo Faro ho no bi so Kristo ni biara ene kramoni biara o sare a ai o Faro ho no ono oye Moses o Faro ho nyina no na ayi Faro enimo se wei ana ye komishani obi ani ho apart from that ya wo no a na ye ne maame ye so koto na atwe na no mu kokunu no Nyankopɔn soma angel Gabriel a ye friend Malek Jibril a wodane ne hu nipa a obaaye ana beka cha se yemfa ne nto ntwene yemfa ne nto nsu yemfa no yenko twado dua na yense te se koro no yemfa ne nto obekɔ ba bi obekɔ akola we onwuda nto obaaye koro no no Moses maame ne papa no nim kura ase oye komishani oye angel dua ben biso Kristo ne kramoni ho se ani se dua ben ne yakotwa ye e bi se adagato that time cement paper ho mpo ne yakasa adagato enti me ne wo kasa na dua mo kotwa ye no ya fra dua ne krenku dua no ene na ne nku ya fra ne ne srade ne ya fra ne nkuto enti na mo Moses ntine Nyankopɔ ahyira nkuto so bibia wo di nkuto be ye bia eyeye ya kwala ya wono kura ya de nkuto no saka srade wo ho ade na ye di nkuto ekotwe no tino bacha wate de mechira enti na mo Moses nti ana manyame ahyira nkuto so enti nkuto dua ana angel Gabriel ama ya twa ya na ya sente se koro no kituwa bi te se adaka ana ye dia Moses tu mo na ye bua so ana ye de tu nsuo no so Moses Pharaoh so na nya 40 years ana o ye na dwen se wonyare dan to no no ye Nyankopɔn da moment na Pharaoh no so no ono aye dan wa sisi ndua se ana ogina dinosaur wa twi no te se valance na nda o mutumi ya sama ha wa mansoro no ja yes ento o wasoro ho no ana o ye na dwen so no no ye Nyankopɔn ento o wasoro ho ana wa hu no se na data man so ya ka kire Pharaoh se ye be wo akwala bi ama na betu na fira adidie so kono ana o se ne se sa da be mu ade o be ma biara o be wo ba bia no ye be yenkuno eno ene nam so ama yakum mberima bebre ana Nyankopɔn eyi Moses efrimu nte bra ya wo Moses no ana ye de no koto nsuo so angel Gabriel ma yasensen krenkudu ya no mutu fo me ni mo si krenkudu ya nte ye twa krenkunu edua no ana ye sen nte ye sen ya no ana ye de Moses tu mu ana ye de tu nsuo no so that time ye no bia nyem so oye Moses Jetro pe anabi Suaib ana ma ye hu no say ono na ye friend Moses obia ni wo nim nti ye de no tu nsuo no so ekono Pharaoh wo se wura nya 40 years wo nyare da wo ye Nyankopɔn no nso ade ne nam nsuo so wo saye mo hwe bibi na nam nsuo no so no Nyankopɔn de na onim eto se bibi na nam nsuo no so no enti ho ana ye da ana ma mo kofa na Pharaoh na fa yi kuro ana mo koye no mo koyi adaka na de bai na Pharaoh nso wo kwala wo ho a na ba na yi achakwata enti ye de adaka ne beto wo be wo se kwala wo fi a ebia wo de ade papa kwala obedi mirika akwakoso ade ne mu enti Pharaoh ba no edi mirika be so adaka ne mu pe ana na kwata ne yedan eyiraye de nam so ama Moses yankuno na me ka kira wo no enti nipa bodefo no be ye na adwen so obesai wo Nyankopɔn mema ba bi ode obeduru no hono mom ana na nhira ne be epie na ne wura afiri enti no se ye mmompa ye emma ya tamfo
ente se wo sori a wo so ye kramoni wo ye kristoni wo sori a wo ye kristoni wo kristoni a wo som na eno ne wo kramoni a wo som na eno ne anim die we sofo no onim ade na nkon kyerɛw imam no onim no o kyerɛw ana sori afuga kase ya frɛ ne imam ye furu pesimi nkumenya komasi hawaja boso enkran waja boso ekra dodo sɛ no imam no otimi sakrae watimi kyerɛ nzongo boys no amoma hunu dia meka yana ye bie phone lines a de obi be kare se me uluma mi ana ka sa abakwa samuel na mateda imam no ade no wanka nkyeraw imam no ana sofo no ade no wanka nkyeraw bita sofo no se asori awoko na bita sofo no se bra no wo Moses wo faro fie ho no bia nim so ne Moses ana no bia nim Angel Gabriel pe na nim enti me ne wo ka sei Nyankopon de Moses apoma no ade ma na sei ade ma Jethro ye friend na be soayim so nhwe apoma no so ne ye ba be wo komhyeni bi a ye be friend Musa anabi Musa ana mo friend Moses ye ba be wo komhyeni bi a ye be friend Moses ono na ba fa sa apoma no ade ye senkyereni Jethro ana ye hwaso me se hwan Jethro ana ye hwaso ente me no kasa na Jethro no ana ehwe ye kana sai poma no so ente bra ba sa ne wie ye no ana omu bia daka no so no ana mu hu ye oyakwala oye bema ana faro si yankuno ana ne yere se me ma wunkuno wallahi ne yere faro yere ana gina ho ana ma yanku Moses anka yekun no ana ka kira na se yese oba bi be wu akwala beri mama na betu we ne mama wa he ne papa wa he obai kura o twakwata ye ode ne saka daka na kura no kwata ne yeden e yiraye enti ma wunkuno akwala we ye nchiraba enti abaye no mko frefre omo kunkum omma no so mmema Moses nufo wala obia de nufo de hye Moses ano a onom mese say obia de nufo hye Moses ano a onom ana mka sa ne oba bia wo ba te se ha ne tentampo yanko frɛ ne mra wanya akwala no yakɔ frɛ ne ba na ono na ye Moses dey Moses maame odi nufo no hye na no mpe a wotwe ne mi onum enti onum nufo no ente ho ana faro kasa ne ye wo ba se me ba de amfa munkuno me ko ente ho ana mo ye de mo pa na chaw ena mo be ma faro mai Moses maame edan e wo faro fie ho ana hwe Moses amani nyiye ente faro tina kunyamu a na Moses akoso no bogi mu na watwe owo fie ho nyina faro bu anwo da tete no o so faro bogi mu na watwe bo faro bufuo be bro yeso ya kwala edru babi no babia ema na me no kasa pododo de baye no ena me kire wi enti o so faro mu da kro de akwala no koso faro bogim no twiye faro firi soro bofom ana ne sibu ne situye faro bufu ye me ku akwala gidigiri ana yeso ayi akwala woni mo he o se da mekuno ana mo se dabe ana so ya akwala de ye bebe enye wiase ana me ka che se he ye manyankopon entina ye mu na wo ya malam wo ya difo na wo sore kotokoto eniema wo sofo kwa wo nkoto no papa nyame enhu ya mobo amen enti me ne wo kasenta fe ba sa no ana Moses ya say so ya kwala bia ana omom ko pa sanka ayowa ana omo yi janhyerama gu mu ana odi gold gu ayowa no ba ko mu so o se akwala no koyi ba ko mra anko no koyi gold no Nyankopon ma bofo be wura na nsam e ma ne koyi gya no oyi gya na nhye no odi hye no no na hye no ana odi ne nsam ti o kamu no hono na faro sere ya kwasia o ye jimi bo ya kwala on kwa Nyankopon fa ne ye free no enti o ahye ne sa odi ne se yese no enti obi afi ye bisana so ntimi nkasa no aba no kasa no bon nsam e na ma ye wo pododo fo a ame ne wo kasa yi obi ho pododo sakasa na ma no sakrofo na kuma enyagro it mikam pa asamna no enti me ne wo kasa wo yo kristoni wo ye kramoni ame ne wo kasa na wo o so obi mra pododo no wo be bua na Yesu di mu wonim de na so ma pododo na bai na wo kasi Yesu di obi o woro so pa no inshallah o ba ye be kire wa kwan e be ba fom kra enti e ba sa no we sa ta mu ni nyina de mi kan nyina no obi ani wonim se Moses eye commissioni o obi ani honim enti wo ho Moses tena ho kosi so onyiye na wadu na mbere maso okope oba ware
Nyankopon so pe bone ntino na Jethro nso so no anabi so ayi wo mbaba nkwa ba nson mbaba 7 enti ho ana anabi so ayi Moses e ko say opere ayi anabi so ayi Jethro baba ba kwa ware enti Moses ko ye no ana Jethro ka kire ne say se me de me baba be me ware dia ji wo hwe me nwan so mfiedu o se say mfiedu hwe me ji wo hwe me nwan so mfiedu ansa na me de me baba ama ware no enti o ka sa no akwa yi say Moses gitu mu ana so ke se wo kwaka moa ne ya ma opoma ndwa ne ko baba de wutimi nimirika enti poma na obeto ana se poma gude mo ho ko wura ho na yi poma ba akokwa ka nwan no Moses ko ya ko wura de mo ho no mpoma gu ho obeyi poma na pa na poma na tire ha no ene na huri ba na nsam enti Moses je poma no epie ya na Jethro ka se waboda wenya wo de o mekura na poma no wa ha na memfa mensan so moda nya bi se poma we obi an no na wa mfa nsam anso ya be wo commissioner oba ne dindi Moses wona be ba fa poma we ade ye nsenkyereni o ma de koto wo so nko fa foforo o sa ko foforo na esan baaye to no kware anabi so ayi gufu yie enti ama anabi so ayi Jethro one ayi yakana sai we Moses ewura dem ho se fatu ho no to ho ko fa we ko yi we o ko yire na ehuru ba na nsam ehuru ba mo se wo na wo ya commissioner ya fe no ya fe wa anabi Musa Moses enti puma we ana ya wo dia enti puma we na wo de be yen senkyereni enti eho ansana obia hu no say Moses eye commissioni de ko su nyina no bia nim ente sa ne ma we wu nim a wo be ya de na Moses di mo se wo de bua obi je wunim me no wo kasai bra ana me time nti e ba ye me no wo kasai obi sore me de me wa heaven we be kwa heaven he me ka sa mo kire wo ne ya commissioni Muhammad onim sa na heaven dia yes wonim Moses ne mo nyina yes o jensa ni fa so oh papa jai mame nka sa manchiraw sebe tie vo mo mfanchame se ebia me ne wo kasei sebe obi ko asante hene na ose tutu obrempo mfi na me hu sana me otumfo ose tutu na obi kwatena na nsa nifa so a na o chache otumfo de mo betima wura ho ana o de asem na me obetima wura ho na omo moti nifa so na se na omotie we de me ha wo enti ne me ne wo kasei obi a me no enti eba ye no wo se yanye wo obi a ya fe no hadar ena anabi Iliaso no wo na kasa no first no wo bate se nipa me se sei owo no bate se nipa enti time no duruye ana anabi we ka na sei anabi Iliaso ana owo ni base oba beje anabi Iliaso on time aso oba yo beje anabi Iliaso nkwa no anabi Iliaso na mo fe na jama Jethro ho ana maka Elijah okay enti awo ni ba no ana obedu se wota maso me beje wo kra no afi anabi Iliaso ogina ho sa afi osu na ra ho osu ana ya mebisa owo so bisa na sa denti na osu owo na obe de kra na obeje ni nti ana owo ni bisa o se me anya me kra no nipa bia me ye dem bewu na sana me ni ginya bedi a me tonton nyame a ndepa me bewu ankrofo betonton nyame a mentime tonton nyankopon no ene na ye be hawa misu nyame se menti ana osu dia odi owo na firi no kosi atemuda ana ma anabi Iliaso amaka na Elijah o se den ono ewo tumi ana ono hwensuo so ento be hu se Elijah 3 months o se 6 months o so mansuo nto bre ampansuo nto enti me ne wo kasai obi a ya bunu dua anani tendua ayase no sakeke nipa ne tan ninti no watia na so nim wo bunu dua malam se wo ba mbe gina na be Iliaso akwan Elijah akwan be tanu dua bo no enti bibia wo sori a Yesu dimu ade Yesu yeden kobo adanu dua Yesu konsuo mu kobo asua okosre free Elijah o he
What was say what say me mama twitwa so ntente wa kakra. Na me busa asem bi say. Say me pes me ba. Okay, fa honest. Ana e ba ya no me aka me hadare so ana mo frɛ ne Enoch. Enti wo de ma me fancy wona me nkɔ na sei. Enti me ne wo ka say heaven ho no. Moses ana esre free Nyankopɔn so osre no. Opeso ma ne damfo a ono ne benante. So obekɔ heaven ono ne bekɔ. Obekɔ gyamu a ono ne bekɔ. Enti Moses ankasa kro nim say obekɔ heaven na onko. Osi Nyankopɔn osre free Nyankopɔn so oma ne damfo. So obekɔ gyamu a ono ne bekɔ. Obekɔ heaven ono ne bekɔ. Ana Nyankopɔn se wo watimi asra de we amede be ma wo. Sampa me na menim se obekɔ heaven na me nko wo nko. Me na menim se obekɔ gyamu na wo nko. Te sa damfo na mede be ma wo. Enti sa de acha nopa kwotena wo fie kwan na so. Ade cha no pa kwotena ofie kwan no so obi obedi kan aba be chia obi ano wona ye danfo a wona na be ye dan e be nante enti me ne wo kasenti aba ya no wotie ne ye enti ade chi ya no Moses kwotena ho no ote wa obi twama nipa na chia no ana oje so ana Moses bisa na sempa cha na wodi ni se osimi din de hada ana obisa Moses wodi ni osimi din de Moses ana Moses se me pese me ne wo mfa danfo o se me woni metimi afa adamfo sa na hadar kan wo woni metimi afa adamfo o se ai o se sa na metie no wugini o se ai o se woni mefa adamfo a de meye bia fo woni hwe na ka wonu tum me pese obeka bi ampa one ai Moses afa adamfo da kro de o mu otwa nsuo komase ha asuo be na da ha yeso pa lake wo bo so metwe thank you enti nsuo kasie bi pa antina omo kokuro bi enti ana hadar ene ayi fana say Enoch Enoch ne Yesu Moses omo tu kwan no ana omo kwai omo koduro nsuo no mu na kuro bebre esi ho obi ani ho enti kuro ba ko pe na ye fa ye mo no ana hadar ka sa ne yemfa kuro we omo de omo niema gun mu e fa kuro no sa atwa nsuo no omo twa nsuo no wie ye pe ana hadar eyi ne dema ade so kuro no ha panyan ana obone ha o pai kuro no bone ta kuro Jesus ayi Moses say hey ade na de we ya ayi papa ya tina mu ba de tina wo say man kan kire wo say de bia me ye bia no fa wani hwe na ka wani tum wo ya sa me ne wonante wo se me pa chaw omo ko sa no mo ko duru ba bi nkwala be bredi agro hadar yini dema akwala ba ko watani ti pai ai Moses ajia start ya na tanta ka se heaven yemi nko me padamfo a obekọ heaven amene ne beko me padamfo obekọ jemu amene ne beko na damfo we di oye die se ne Nyankopon so embo brawo ana meboa okay afa do mo se kwa ko duru ba bi o mo ko duru ya no so no eye kwaye kasie pa village ana mo ko mo fa na mo nkwa mo ko o mo ko duru ba bi no afa kwaye bi obi ato war na bubu amana kakakranto wa ana hadar adina na epia war no to ho opia war no to ho pe ana mo ko sansuo e be fore no te esa ye takwame no aye pila na war no kosi o mo wie ya Moses say sanjuma we dia wasi nipa no betua ya ka ya bre hono ma na hadar bufu ye me kwatwa me sai kuro no ana na wankase ya mecheme me twa kwala na tina ana na wankwaka na papa we ba ko a me ye ana wo ka kire me say yenye ho katua me ne wonanti biem ana se ne ma ekoso na yehu o se wonim de ntia ma me twitwa kuro no ohine bi o wo kuro no so no odi nkwasi asema to the sun say o se wadi hene no afi o so ana oyina hemfo ne bi so mo nkonsuo no so omo ko ho kuro bi a ya papa bi ana omo ntworo no hene ne din yadan enwu ho saba no otukwan on no nkrofo ne be yadan Africa kuro na de akọ na kuro we no pai no papa bi ana on ne nkwala nketewa mienu ana oye kuro yi nto oye kuro no pe no ente bra papa ne ye kuro no wie no wuye ente so hene be fa kuro mu ne ya nkwala ne be ya didi ente na ma wa bone nkyai no ente nkwala ne be pa che ho de ya o hene ne mpa de ayadan asai ba ko no ana say nda kwala na wo twa ni tini e o sa kwala we ma twa ni tino wallahi heaven no obeko
akwala we na busuafo eye nyamesomfo edi no kware na akwala we ba be di hene nkwasi asem odi na henie ne bedi no tintirintin boni krono obebo pa me yekunkum nipa wudie abeko krofo no so nke be man no me aba abusua na omodi akwala we asi hene na so adi hene no na se be ya akwala we saa de ne mmesa ye busua ne ntino entina ma watwa akwala ne ti enti me no kasanka hadar no mo bre na gusu wo ho a ohine bia nka ye de ne bedi hene obedi nkwari asam ye be tabiti to wo no se nkwari asam no odi no ade ntino so odi nkwari asam enti abaya no ana se na war na so ya kwato no ye o se papa bi watro aleta ade ato na dakam o se sai watro aleta ade ato na dakam na leta na watro na dakam no o papa no ne yira won tafo miansa omo wo ya pepepe na kwala papa no wuye enti o di gold e de shafo mo ana o to war na faso enti kwala ne nyenyiye kwala ne benya be 15 years a o me fa ngoma no mbekan no e bia na ho no abubu a omo ko ha omo hu ho no enti na mane pia gu ho sa to no foforo no enti e bedu se bebubu no kwala na fa ngoma na no mekan a omo hu se gold she aye ho no no makwakoyi na o ka se men kwaje hu katua no men sore nkwa frem kwalai na men fa nkwaje katua won kwalai ho ana entina ya me ka se awase wo yo Kristo ni wo ye kramoni hunu ade a wo gbeje tum se we na maye ne nyaminti nyanka obi bre awasafo mu wonim se wo nua wo bre wo de mpa na wo de buwa no abrewai na duro kro kwakwaje wo hospital anom me no ka se na fu o ye wo sakape ana wakwaje hu sika edi beto adura no ye se dabi beto hu tutu dudu ana na mekwaka manya amane obi hweye enipa na meba me na me moderate obi hweye enipa no o se obo nipa na yi na ma obi won so kwa hwe ne ba ma na wie school atukwan obetre krokesi wo ye adwuma enso won pede ba na ne ba na pede nim kura ahwe de ba ko be den ni nyina so firi maamefo no ne papafo no na da bia so ya na meka se abibie ni asase so a wo maame be ya ebe haw ade a wo maame be ya ebe haw aya wo maame kofo obi ho asam ama ne bua befu opo ndome 1000 enya adwuma zubio se wo maame kofo obi ho abufuo na ne bu befu na odome wo sese enya adwuma ana mobiso na wanka samisi wei me ma me pa fa me kote sebe enti ade aso ntwante me ni ho se me kasatia no na se ebia me nim se wei ya me nua subai no wo mu ne nya o ha me o pese okumi me se me nua wei dia sa no tie enti no me ne ntimi nante ma be se da akwai so watra poese me ba ko papa wei sa no tie na me de me ho ma na obekumi me said da me na nante me catch us wo ne sa ni pa na nante ne o kira ka ho abana wo ma me kofo obi ho abufuo na ne bu befu a opo nya de odno me wo enya adwuma okay na se me ne wo kasai apafre no en adwaman a wo ma me kwa akobo o ma me bo adwaban a no so wutimi ka wadwe nkire no o papa nso wo betimi aka wadwe nkire no na apafre no bibie ni ho a wo ma me wo be kase ma me ye bayefo o wo nya nsase ne nyankobo nyame ni se maame no ye baifo ana ode baye na wo ade na hefa na ofiri anya baye ne na ode awo de na wase wo ye obitimi wo se mala abusie na jija busie we amefiri manumi ho mala Muhammad se hwe no wa miye wa no anka woni munyansa nsene nyankopo nyame ni se abusie ne nye ya se wo bra abusie na baye titiriw na wodi nkwasi asam ne wiase adwenti abusie ne nye da bia so be ba betena wasa baye nkwasi ampafo na ka ana mfa se de nipa yew o se abusia ne enye abusia na jija enti wonu ho obitime kokra no echenyi ne tribe twin me ho sana me kan echenyi ne tribe nyame hu mobo wo chenyi wo tribe wa nyame no so de untime nchenyi wo nyame anim me se wo chenyi wo tribe no a untime nchenyi wo nyame anim obi so wo ho wo se ne maame ho nyafe o ware no wakofo obi maame so meye ne maame wallahi me ka kira wo se wo yi onipa bi a wo ya sade no no me e bedi wachi no wonya ho to da
What is Wiase Basay? In Tabasa Mutonema, you say you're fearful. I am fearful. We are papa. And Cassandra me anybody watch yana. I was your uncle so if we are say any Sunsum Savjumadi, Kumawood TV, Scavamantem, and Mala Muhammad, or in Chahomra, Yeba, Ebia Homanatum, Eviana, or Jinsebi, or Musabia, Mala Moha, what to me afre, na et me atonka. I'm back friends as well. Chiro, animudia me man for nyibintina mo ne yira ebinu be from ho se me o ma sofo nso no mo nya ma sorema akom obi o ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko malam sebra ya djuma me mene da okay kwesi da ejuoda ebanada okuoda yawada efieda ana menya djuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nanteda wada fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne timi enwo ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fanabra ebi so wo ho so amene wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai ni nyina onom wasa glue an kasa nkra no wasa twi glue ka ho mene wo kasa o ba bi na wono ne kodaye afa de ye ube ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achikide eti malam se wo de abra oba bi wo ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten entiano ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ kwan no wo be hu say abɛyɛ mremremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta de bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu eno sukọ na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na hwehwe ojapade bi na obi enam kwa bi so agye afiri nsem utu gold ena opese onya emwa anase ebi akontuo enema ayeden amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayeden amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo befre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Kumawood TV amansane yana yedimu the animudia me man for nyibintina mo ne yira ebinu be from ho se me o ma sofo Emma Mwakwaba Famra Wiase and Sunsum Nsem Edmadi Mala Muhammad Spiritual Herbal Center see you and I know 80 and come when Tabia Manatu you like now after if you are say what you say you are the bar now it's you and I'm now fair na wama TV bolo no akofompa TV bolo no akofompa na yetri ente woka di edi baba ma ye bobo su bi bitu abi na fi me kofa me adwuma yare a me sawo me ho obi wo ho etre yare edam so kosene be ma wu no kwati awu okokase mre be me kasa wa ha ai na me kasa wo me radio station se be ma wu a me wo ho ma me bi ba wu ye ofra me manyane no da bi okoti na wu a bra enya adwuma honden nim me ne wo kasa wo ye oba wo se wo ni atenka obi nso o sa wo obi se mala meton ayento mala business bia me disika be wura mo bia nyeye mala be mabu me kwasia me no be ma wo o sa kwala no hwe no me ne wo kasa ye de nam ye ko wadwokra na no wakotua sika anka sabe gafra anka nya no kware na yanka yayi nkrofo se ye mo ayen be ma ya wo akwala ye won hwe no odi ne be ko wadwo no ye mo na ye sa ka kire wo se
dia wo aba na dia wo pɛ na fa hwɛ akwala no ayazamu ano hye malam sɛ nkasa bra ono bema na wo ɔsɔ hwɛ akwala no malam sɛ bra ende bema promise sɛ ɔbɛma wadeɛ wɔhyɛ wo bɔ wi afɛ de wɔamfa ma malam sɛ nkasa wasase nkasa a wo wadi sika to asase obi so ɔgye wakɔfa matwomanfoɔ malam sɛ inshallah sɛ nyame yɛ nokwarefoɔ deɛ wallahi ɔboa sase no ɔpɔ wo sika ɛna ɔbɛhunu sɛ de ade wo no na odi anya de akɔmde no store na wo bi sɛ wo ho sɛ yɛn gye store no free wo nsam mfama no mɛ sɛ ɔwo sika sɛ pono a mɛ ka kyerɛ wo ɔbɛhunu sɛ yes mo sisi de poma ɛkyerɛ po ama po no yɛ de nsuo no kyee mu malam bɛkyerɛ no sɛ nyankopɔn bɛkyerɛ no ama no ahunu sɛ yes ebi nso wɔ hɔ nso so a yɛatwa ntoro atɔ so ama ntoro no abɛfata wo te sɛ obi a yɛapam atade ahyɛ no malam hyɛ bra yɛwiaw yɛboa obi abɛwiaw malam sɛ nkasa wode abra malam akyɛ akorɔmfoɔ ane yɛwo deɛ wobɛduru ati bi a ara ka sɛ malam no me na makyɛ akorɔmfoɔ saa kye ɛlda aka ho ɔmo ka hɔ papa ɛna me sɛ ɛyɛ adwuma ɛna yɛ sɛbi ana nyɛ deɛ ayɛ na nsɛm bi wɔ hɔ a ɛnyɛ deɛ meka no na me si nipa no hwɛ so mfa mmra dabi anka me ba ha yi anka obi afra mɛka so ni adanse me mpɛ me boa wa ayɛ me ɛne wo yɛ nyankopɔn enti ɛnyɛ sɛ malam bi na difo bi ɛbɛ sɛ obi yareɛ brɛbɛdi adanse when na ka sa kyerɛ wo gyame ana boa wo wogye nyame di nyame na sɛ saa nipa no boa no ya bɛtumi ayare saa yareɛ no wode ne bɛba ɛnkɔ ɛno so yɛ Maybe I'm on to 020266846461 0202668462 Baby studio lana to mend the good TV national inti obet me afre 0202668461 0202668462 obemwa benyamre na afi ye no atumi de komo ba na ma TV ball na ko form na afi yetumi ate won kan ye phone ade frɛ yen de tie wo ho e wo phone num na yentimi ente won kan eye papa osi obi adwonso a ombra adwonso dem kwara na adwonso na sɛ amane wo ka peni bi wo ha adwonso no ka da pipe na ojam na enya agro ma ka bi JHS wadi azie gebi am no ko JHS enti no wodi a adwonso wo kata so afa feria to nkyɛn na bra oyo peni malam sɛ bra am so bi aba ho na so hello good evening Good evening. My madina be free Sister Sandy yenti wanyumre Sandy jina ye Okay. Sandy, yanso da se yedru nkokwa abehwe 0202668461 0202668462 Wiase musa bi owadwenkyere bi a yedi nkomo obetimi afre na afi watimi abusa malam e wokwo atibie eskafo amantem. Hello, good evening. Alaikum salam. Alaikum salam. Ya jeso entie ho wa alaikum salam ya jeso kasa why aya kasa phone so en twen TV no why okay yan fa na ti ofra na watie ho phone na de frɛ yenu mu anya TV no hello good evening me ho ye o mpacha odi ne ba bia frɛ but the Mohammed, me Catholic Castle. And you may Pacho, me worry 1 year. I think I've got one and no cafe, madam. I'm in the apple and mammy on the Inshallah, would you your quaya bra? Why? I'm so I catch her. Would you your quaya bra? Na ya juma de
and then in the open a year, you know, like this, the house of one, you know, so engage for 6 years. What then, ya, but I say, I could come to a bedroom. Why, bra? I could come to a bedroom. What, dear, bra? Malam se bra. To anamo bra. Kumawood TV na malam. I mean, find so intimate and far more. Hello, good evening. Hello. Vacha ofra. Eya ma uti volume na enko form. Na yente wonka mum emfa emfree phone na ofre no nti phone na de frɛ yɛn nti wo de kasa phone wo mu na ma uti volume nko form ebetumi ate wonka eye 0202668461 0202668462 we stereo line na abɛfrɛ ɛde asiso na afro wase mfa bia malam ha watumi abusa. Hello, good evening. Hello, good evening. If I tell me say, oh, by a mentie ho, entie ho phone ade fe ro nya frɛ no ano a peke wo no ano na oni ya di nkomo na ma tibolo na akofom pa na yetumi ato ka de mra na ya adwuma. Wa alaikum salam. Ya je wo so ohima odi ya frɛ free. Okay, yentie o. Ensuro bombarde na bra why? Ensuro aya bra. Ma bombarde na bra. Na ye nyame adi se nyame befa malam so atumi abo. Ntumi ni aba bombarde na etu na won. Bebe ofiri ne kwawudi e kwa anwa kra bra na malam etumi enhwe. Hello, good evening. Hello. Okay, went to me anyina so enti malam e wo Kumawood TV Eastern region odun kokwa so kwa TV kwan nwa kora odo ka na kokora de a small time na odru nemum o fototo nso a taxis nyina siwa obetimi akodru Kumawood TV adwada ekosi kwasiada oye adwuma fiada nko a memene da kwasiada adwada ebenada okuoda yawada efiada nso obetom ya mbehwe because nipa ene wo homeda nyankopon ne homeda ene na maame ne yare ne te sen obi kura wo hokura na me ne wo kasai oni be madapa na eye ne ya ebi wo osoro wo nante kura ontime nante ebi wo na nan na taitai ye say ya asthma ana fa blood dan yam malam se. Hello, good evening. Would you be free obwa se bra ko jo yenti onwumre. Amen. Okofa de de aba na pesa mala ye ho adwuma ma wo. Pomodiana area from malam na etu ha na mo na ontimi eni ho adwuma ma wo ni ya why? Okay, obwase for ye tiamo pa mini na mo so amo pristia ene ade tiamo pa ana ayi ba kwa da bia me ba meka me say loto number ayantro ayandada instant money double money pocket no dry fasika beji sika obi bia obaka se fa 10 million fasika se fa bra bia me say ayantro hwe na wan for wani ani akire obi ti no te dan mu oso be mo kwesi abansoro nti wu mi sa ho yeso no okira abansoro so tena mumomani na o bre nipa de be so number we otwa obedi na wakase wo beje ko mumomani na ho nso malam e koka na se mike ye beka se akwa no onya papa obi dadao no obi atonka so kwaji double money instant money ni nyina obi obeka to se fasika beji sika bia oboa na so be boa ama wade wo ho ana ebia se de na mendi na chinyi na loto number instant money double money pocket no dry ene de emfa wani ndi akire. Right, na ya sorry so di madam na ya sorry so obi a oba Kumawood TV yati Kumawood TV ni se e watiri pa o fine pa me a me fi kuma se be du nkoko
na mafaka ho na bi ofrin kan so Eastern region na me wo ye 16 region na me wo Eastern region no me wo Eastern region na fa ye friend Kwawu Atibie na Kwawu Atibie no so ofrin kran ana ofri Kumase ha takrade Obuase ana ebia babia ofri bia no beba besi nkoko nti wo besi nkoko a na wakasa wo ba pepo so Atibie Mala Muhammad ho what the maker na so ba pepo so Atibie ana malam no cha krompo no ana ebia malam ebia malam na Unity FM ya na dia Malam Muhammad say ore tu anamo nabra okay right nti aja sana ye de obika ye nti ADC program no GDC sana insoni ya na program be the ADC on ADC say ADC okay ene yenchia aja ane mechia me yire ameya mechia wo anwumre yi ene ma agia alima mechia no ene bra ayuba so mechia no ana sule eno obi bia mechia no wa wutie ye nyina so mechia na bombodin na bra Kwawu Atibie asikafo amancham Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center. My telephone number is in the 0245 77 18 01 0245 77 18 01 and 0200 797 887 Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center. My telephone number is in the what's a kron what's a radio what's a Kenya Juma now what the I am Kwaso now why am Maunu and into why am Mame into Assalamu alaikum now I just wa alaikum salam rahmatullah wa ta'ala wa barakatuh bye bye Mala Muhammad ena motene kano nyame ya atumwa fiada memenda ye be repeat e dey amount 6 to 8 ena ebrada bia so no 7 to 9 ye wa ha medin e dey Michael nana adumako say Mike yenchia Unity majumafo nyina manager morning show host producers newscasters muna keka papa na Easter yi mo hwe anim se ba enum nyina no abehwe bom ama no ayako no onyame nsamo na onka hutu na mombra na onyame emfa Mala Muhammad so na god na wutu na onya bie no hane mane na wo mu no awara na ayeden no oba no na so ayeden no omu nyina no Mala mfa enam nyame so na ontimi enye omo emfa emma e de asi nyame eyadoma da sene obesa atieka yakra Osi animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu ba from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asorema akom obi o ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko malam sebra ya adwuma me mene da okay kwesi da edwoda ebanada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na daso ebia na ne tachere ma afi na ne tini mo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so wo ho so amene wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina ono wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho mene wo kasa wo ba bi na ono ne kodaye afa de ye ube ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba